Na yɛhu sɛ nneɛma nyinaa fam wudam ɛne no wei. Sabi bɛbɛ kuma wo hene ana wabedu baabi a yɛbɛyɛ amanneɛ ɛne amammerɛ ɔhene ba tobo gyina ha bɛbɛ kuma wo hene ana wabedu baabi a yɛbɛyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ɛne baabi a yɛbɛdu nyinaa no ase afei ana papa no na yɛretwa no aba soɔ de sɛ nti ɛde sɛ amammerɛ ɛne amanneɛ no nyinaa no Ibrahim Konso ɛde sɛ bɛmɛ kuma wo hene ɛbɛsɔre abɛgyina baabi a yɛtwa papa no mpi no na yɛ baabi a ɔyɛ nyinaa ase saa bere yi bɛrima abɛdu papa dua no ase nti ɔyɛ ne ho nneɛma na bɛrima fi aseɛ abɛyɛ ne mɛnsɛm aka kyerɛ sɛ yɛka sɛ yɛtwa papa na ɛyɛ sɛ yɛdi amanneɛ ɛne mɛnsɛm Ebi sabi bɛbɛ kuma wo hene ana nananom
I don't know ever, but yeah, over here, a man free. What's the middle sound? Never blowing in and I said, and I know a original piano home. A very amamre, and my day, a cat of an entry. We go inside. Asante sɛ mu deɛ nsɛmpo ɛyɛ mpaebɔ anaasɛ nneɛma a yɛde ka yɛ ha nya ma yɛ n'asante sɛ mu ɛnyɛ biribi a ɛte sɛ yɛ a yɛyɛ a ne sɛ yɛtu nsa ɛfɛ nsamanfoɔ ɛde nneɛma no nyinaa ɛhyɛ bobo nsa na yɛakyerɛ wɔ mu sɛ yɛyɛ no yɛbɛbɔ nsoɔ ɛne Baba kuma wonne eya faye ewi echese papa na ntwi no ana wo etibia na afase no Bravo. Lema kumawu eyi apaye ade papa nanti afasa ni na afise eso nipa ada eka na ni na esia papa dia ana yina se no se eka papa na meka owu abrono no yutia yo papa ase yo abrono ahodo ya eka bo no baako apebiakyerɛ for by raso for by saranso ana wo do nipa abodo bi a obo ebo wo by enne bema sapotu ba kodia enne ana wo di mensem amama mpo dira ho sase ka bema o bema ana obo sa wi aye di ade exercise o bema Akame I wish of course I can say Bema papa Nigeria na a system ya udi ya asante say asante Epo at the Epaswadi Samadi Jabebo in my Ewofi Yase proud people of Anochi and the young people say to the kind who say Omo Asantino Omo Yakumadi and Amania Ebra Omo said Manu and I'm not so Anna everyone who Ebo Apodia Eddie Emma Asante Sa Apodia Umi to Wapudia Odikai Eden Home about for the name of Odikai and he said the brand Namina is I can't say I didn't Asante and the person I think the back of the city the time home a starting to form
bɛma ɛwakɔdua ɛtiri ho esi hɔ sɛ asante ɛbɛkɔ kɔɔ yɛdi nkukuo deɛ ɔde ne ho ɛbɛkɔ afɔdeɛ ama asante akɔdi nkunim ɛno nti ɔkɔɔɛ na yɛkɔ ɔkɔ no odi sana ne mu abra a wantoto ɛno nti ɛne ma nipa no bɛbi gya aka sɛ ɛdi obi bɛtuma ɔno ana ɔde evidence no come baby ayo this is not the I can show I can read a video let me do it ɛbra bɛma edi mani nsɛm no ɛbaako ɛde sɛ papa asefoɔ edwuma a wɔn bi ɛde ɛboa yɛ wakodua bɛma wakodua ɛma no ɛde ɛkɔ ɛsa no ebi ɛde sɛ wɔn twitwa ne nam no ɛde dase esi gya so de nam no mu wɔ abra na egya emi dase no ase eti bra a yɛde esi gya soɔ no na ɛfuma nso ɛbra a yɛde dase no esi gya so wɔ abra na ɛbra na egya emi aseɛ no ɛno ɛna maa bɛma wakodua efi ase edi ne mɛnsɛm odi ne mɛnsɛm no nyinaa ɛne sɛ wɔde nsa ɛto saa dadesɛ mu na wonam no bia na ɛhyew na wanka ɛgye hyɛ ɛno ana ɛkyɛ sɛ woyɛ barima na ansa na yɛde saa nam no bɛsi gya so ne ku no yɛtwa ne akyerɛ sɛ wei ana ɛtwa kɛse anaasɛ wei ɛne sɛ wohwɛ Mimi video America no want to be new because we can for okay we never for the down there. Omo ya fa fon no fia omo ya kura duro no It is happening very much for women amanye ne amamre amakwa mwanda ho ama ye fiase aka papa no and the person and is lema wi and sanu bi akara no and is no go the vale kaya me no the person and is ma ye de okoso he nyina awi woni nananom ade kita ho awi enche bia na ye bi fiase akini no na yakọ akụkọ sɛdɛ na ma no bi so ana bɛka no ɛde nti bra bɛma ntuko akodia ɛde no ɛbɛbɔ afɔdeɛ ama asante ɛde bɛgyina awie bu so no ada ofi ase ɛdi mmɛnsɛm ɛti papa ase a yɛwɔ yi ɛyɛ kumawu dɔ no a wɔase a sɛ ɛyɛ kumawu dɔ no a sɛ yɛka yɛ bi ɛde bi a
Ready? Papa Diano, I see. Masa. Hey, I want to drop from how old you are. Say, Mamma, I'm watching how we are here. We are becoming better than my Yajuma. Daddy, we want iPad to come up. What are you for?
Papa nanti sometimes for Papa Nankin, I know the Aba area, a walk my more Santi, and say, and I consider a tosso immune, a 15 you know, any a do no Lama kuma wo hene ma ye nyina yete ase se afuwe obetwa papa ne senti se be nfie aduonu ene akire ni ana ye ka papa se ne se ye ka papa na ye ka nyina amano aba ewiye ma men kan kire wo se papa na ntwi nyina no the fire by eye atara from eye aduanafo eka amhubo mu ekokon ewo afram praise eho ana ede papa na ntwi afase no eba ye ne senti ni se ebra ye twa yani atara fam ede ekono ahihye so nyina no ebra omu edi ni so enkunim no ya chene ma omu enyaye eno ana ma ba makuma wo hini enya abamo na abamo no ana omu twa nanti kokko ede ehye anamu we nyina edi adanse ese tete obi kire tete obi kan ye no nyina no ya na eda so eye adwuma enne ya twa ayeda ya papa nantwi no ya twa ewie ye no nipa de bi afai akankane besuro fo se ya de ko but ma se fo se ya de ko nipa ni biso etiafo afa ma me fan se wa dwunu mu se kuma wu ankasa kuro no ewo abrono apebia chiase fo papa diase fo etiafo de na nka mse omu kura no be fa tantwe ne kase na so ndebi bintiam se mkofo bi de koja omu ni nyina eye ni gisem ni nyina eye niema eye no ha se de chesa asante ewobi ka aha eye the kingdom of asante meden ya de kopi kakari we share mo bosse de be koso ho bia ne de bebra ye ni nyina abram abusu fiti na ko ne be trase ni ade ho nkomo ewo fie ni ahwe niema ewom ni ahwe sise ye ewom ni ahwe niema ebeboa ama asante afa ne ntuma pa ede fura aha ana ni nyansa ene adwe nyina efiba meden ya de kopi kakari bakramo